Otofo Daniel Bema Seye Otwananta na Yebisa Bisano Orinti Prako Atia Buntia Pono Atutia Botia Botia Confine Otofo Daniel Watopia Wonkojo Mona me freno Yedu a cheli sembe kuya saya Yesrano Sawa uno kwa dia kono Prako Wakwa Riana me freno Nana sewa wedi ba waseno no aya kesia kwa kaya mu kwa ibe sugyo nana wohimo nana sai wohimo nana ne yimi amuru gwa amuru no nana ne sheda asieno no nana breshi ayi babu nyanko so mo ba asase aragun Adeshimama mimbo bibia trase diba Hamburg Ahenfie Otumfo osetutu abebi okotokohene wona ate sikadwa so na asisi okrawire nu obrawire nwuma so asantumadu pon no esremu osegata osetutu nyamekase osetutu awufiri onyina sayase wona waya ahomasa sanko a wosa kwantimpo mu yede akomampo obu anu agira me yehuritra wa anu ayi ahwe yekotofo ase anu aboyemfe yekwati wa na yayira osetu nyankase kotokohene na wade hia wo Hamburg Ahenfie yakia wo aburu Nana mahimfamu wo maga na mefre tifikosi anafo efri epoye kopmatoye nananom yakia obibia ediba yendwumadie so Ghana de shimama mutie mefri akirichi ne pinkeye mikia obibiara nene yatrasi abokosem aye beken efakura ye frɛ Bekwai ewo Asante memo ho nientia ye beka Bekwai abokosem ne se Lawyer Anochi Frimpon etna akasefidie so ka se ya kikira Asante man no amanto so na onokra do ka se enwotwe a wo mo kikira Asante man no obo Bekwai din wom ena obo ofinso enso din wom abra enye nokre enunti me beka Bekwai abakosem akire mo ebiem Anochi Frimpon so edi osetutu ose na no osetutu otutuo ntine freno otutuo enye saa nete ne no so ebra ye ka Bekwa asemi edi tutu ni bi babam mu behu ebra edi no ehya ase Bekwa ikura mekan ewo amanse mamu ewo Asante mamu na abokosem a fa ho ne se akonwa eda Bekwa ikurum no ni dinde yeboafo akonwa na nananwa yokofo dia ayokofo yi akonwa yi omodia omo anso ne kura ye friend dwaben adehye no na abokosam jeze Bekwa fuyi omufri Asante manso ena omo nante ya omo ena na ne friend se na ampobiafra na ampobiafra no ono na nasefo ene Asante dwaben eniti omufri amanse ho ekotena baabia na ye friend kumase kwa aman kakra sabre no naye nana kobia amamfi penso na omufiri ho no ena omukotena kura ye friend se tikrum otikrum nso no wo firi kumase ekọ enkranya kumase kwadweso entem ho ene tikrum no ewo wodu ani kire nkran kwa no so dia ewo benkum so sabre omukọ ne kumawufo atena ho atu ena omusu kwotena eho bi na nan maduanafo a omufre suminya no ekura ansa na omutu afiri ho akotere dwaben na abakosam kire nse ebra omukotere dwaben na omuti ho no ena dwaben hini a na odi omu anim ebrebi na ni dindi na nakwa bi ameyaw oka enchine guye na nakwa bi ameyaw wuye no ne ekoba ye ne se maame baako asefo oba panin ene oba kuma omo asefo na epre akonwa no na abokosam jese oba panin no na ne badin de adakwa yi adom ena oba kuma no nso ne bad edi otutu akete edi otutu no a Anochi Frimpon kan mo hu se biaba ha na tutu akete sabre na kwasi broni kura ma akanmemu enunti ebre ba se nana wo wuya nana kwabia me ya wuye na wo mo pre akonwa no
nana da kwa yi adom ameka nasemi ono nana ye ketwa ewo mu se omame ena ye pani die nanso awo mu ni die na otutu akete anyini kyen no ewo mu se otutu akete ne maame na ye ketwa nanso na otutu akete ono ye dika wo nansa na ono mo be wa da kwa yi adom enti company se opani mu ya okuma eni ade eni nti bra ba se nana kwa bia me ya wu ye na wo mo pre akonwa no gabin penifo tena se do mo kan ye ne se enam se adakwa yi adom o maame na epani nti e wo se konwa ne ye di ma nana adakwa yi adom na otiti akete no so otutu akete ne maame ene ye kuma wo mi se otutu akete pani die na so mo afa konwa na ama no ene o de ma nana adakwa yi adom ebra ba sa nana otutu akete ne maame ene wo nuan mo a o mu firi ye funu ba kum ene na ti taifo gabin penifo bia no mo ta na ki ese woni akonwa no ai ko ba sa asem no omu nyina de abufuo etufi gabin se ene omu ntena gabin bie ene omu de omu ani sa kire asanteman so ene omu kosoe asuminya hene se aha ne efiri koye eti asan aba eniti ebra omu ko ayi asuminya na ena asuminya hene ege wo motena bese emfiem ene o kyerem se mo aba se mo so mo doso eti betumi a mo kom anim ho miga asuminya hene na meka kye mo kom anim wo kwaye bi wo ho a kwaye na abenko anewum abekwaye bi wo ho mo nko na mo nkotena ho na mo ko no nananom asonafo ete ho enti mo hwe yie na mo nkobo mo ho ban ewu kwaye num eniti na otiti aketei wone ne na asefo ene kotena bekwai abekwayim ene kroni din be bekwai abekwaye na omukwa na ye nokra na nananom asonafo ne te ho enti na otiti aketei wone ne nkrofo ene nananom asonafo eko ya ene omopam wonum efiri potem ho ene omugye ho eboso sabre na omukotena abekwaye mu ho no kwai a mo kikiri kuro bekwaye no sabre no na ahemfo a omodi akonwa wo kwa aman no na kobia manfie wu ama oti akenta bewu na obiri yeboa penso ena mo kikiri bekwaye eti bekwaye na do se tutu penso na onye oman hene eti ebra ba se omukotena bekwaye no na otiti akete otutu akete owu bekwai ena onwa ne wo fa se friend se kofi egu yeboafo onu na ndin abeda akonwa no so no kofi egu ayeboafo obedi nade sabre no mu a ena kwaman ane friend kuma se oni doma eko ya na obiri yeboa efiri mu na gamra kenten so hwere ne nkwa na okomfo yamwa enso hwere won mu nkwa no eniti okosa akoni bi enu akire no Asante man eka omuhu bo mu a omu ne domafo koye no nana eye egu ayeboafo yi ogu ayeboafo no ono nso kobi ekokoboa asante man nanso no onye oman hene ebiem sakunu mu ena asantefo pamo domafo firi suntre so a eno omokotre baabi omutie enu akire nso no asante man eko a omo ni denkirafo kon wo feyi ase no na oka ho nanda eyi eka ho egu ayeboafo kofi egu ayeboafo na oka ho ebiem eko na kiri no ena oto anandadom ewo nse do eniti ono ani nuakuma na na friends nana yakwafo nana yakofo ene bedi nade nana yakofo enso no oni na di asanteman edom anim ema omukọ ko a ye friends tekima ko ene tekima kokko ya omudi tekimanfo so no sabre na opokuware epenso sabre no ma mekan no na kwa bekwai ye kikiriye no ayemfo miensa na abekna so na enam se nana yi onyini kya yenti edrum ne bi no
na ontimi nkɔko nti ɔma ɔnoa no wɔfase ene kodi nanim na ne din de asentifo na asentifo ene odi na Bekwaifoɔ anim sa Asante ma ɛkɔko sabre no nso onyini bo akokora poso etini wɔfase ene ɔwo ne ka wahye no na odi Bekwai esadom anim ɛde ɔmo kɔko sɛ ɔhene nanso na ɔnye hene abiem ebre ba sɛ Asante man ne achim ekoko ntokwa ewo anwea no Bekwai amam afo ene Asante man nyina ene kokon no ne sabra mikasa no so no na asentifuo yin sabra no na owokumase a woye osomfo ewo na Opoku Ahenfie a wona ne kura afrakam a yede esai ni nyina bi on ne hweso editi ebre ba se obedi ehene ewo Bekwai no na Asanteman ekokon ewo achim kura yefo se anwem na Asanteman Bekwai dom no omotu si anwem kromo ha ekofa sikapuduo meka sikapuduo ni nyina yiska okọ sika kokọ ebizuka ni sikafuturo abakosam kire nse ehinam ene guguo bebre eti ebre ba sa no na abakosam kire nse ewose wo mode saa niema na ekọ Asante Ahenfie nanso ebre ba sa wo mo eyeyi no omode ko Bekwai dom ni nyina ka omo anu tumi se ye nka enkira Asante na wedi yenye adwapade se ya yele koto Bekwai akonwa ho nanso na sentifo yi enam se na osum manhianti osu daabi no ofa kire kwaka kire Asante ese ade sei ene akofa etima yesoma ma ebege agudie ede ko otumfo Ahenfie na no akire no na sentifo me wo ni nua pani wu yenti obedi ehene ese Bekwai ne wofa misremo na efrese na yakofo owuye eniti yede ne sinso ano si ye nanume ho sa Bekwai yakonwa bibia ni ho ene yakofa sikafuturo bebrebe se manfa nto akonwa ho anfa mbokonwa no ho bra eniti ebre ba sa no eha no ena obo twene bi oma ya nwene twene bi ewo Bekwai Ahenfie mo amutie mo Bekwai no mo behu twene no yefra no minim saaka aki de ko tokwa omokogi sikafuturo yi a obesei bibia wa ma Bekwaifoɔ anya ho ebi ani a ni nyina kodi otumfoɔ Opoku eware ho na sentifoɔ wotre akonwa so no enche ana oye na adwense saa na tie de a bepe bosia bi eti Bekwai potamu wonso no enam sikafuturo nti wo hye ne nkrofo bi ema mokopɛ sikafuturo ena ode koto kuro bi a ye friendse agempra efi offensefo ensem ebeka Bekwai akonwa no ho afi na kyese Bekwai omunyam kuro ebeka ho a ebema omo ababeye manhene na sentifo ni wuachi no do bedi na de ne friendse na Opoku kwabom wana na Opoku kwabomi ebra Asanteman ewo achim ekontokwa sehwihine ebrimoro eba kumase ebe ko ya besesa baba wane mantie ede koye no saa ko no mumpo abokosam kirense enumu enanana Opoku wa maame na nanya kukusi amoa otoye eninti ebre ba saa no na Opoku kwabom oka edomo a Asante suma ya omukọ ekọkiri ebrimoro ebra no otwase asuo tano na ko awura sehwemam ema wo mo gie wo mo ebaye enunti na ahafumam nyina beka Asante ho no obi ho no mo a wo ka bokosem a obanya botre no atie no ontie enti sahwi nyina ebeka Asante ho na kwasi broni na 1844 obeti sahwifo no efiri Asantefo no na ye friends the bond of 1844 sa broni ne friends Commander Hill ebiem na Opoku kwabon yi na otie akonwa so ebra na kusi obu adum ebedi akonwa
na osatra akonnwa no so biem ekopem nana ose kwadwo epenso na owu ye kire no ono ani nua ne efense nana opoku kwaku yaw edin mu oduro opoku kwaku yaw obedi ade na nana opoku kwaku yaw dia abokosam kyense otena akonnwa no so edaduadan pepepe ebi so kyerese abosome miensa ena otena akonnwa no so anche kura ena okra enkyini guye nana ya akwafo onua yi ewu ya wono betra akonnwa so a wono so ewu saa no na fe no ama akonnwa no ensem bi aba ho nti bre ba saa na ena obusi da bi saa na tie dia ene yemfa onoa ni nua a ye friend se opoku yaw ensi akonnwa so saa bre na ose kwadwo etia so no eniti anadwubi ena na okokun eniti ema ye ba na abodi se okofo okwanadwo ono so odi akonnwa na ebra na Asante yine na ose kwame eni na opoku fofie eti akonnwa so ebiem okwa ekwa Asante man ni Englishfo ekon ya edikai sabre no omukon no 1806 afiapem aha enwotwe eni ensiem na nanayi eye nana yaw opoku nana opoku yaw yi owuye no de obedi na de ne efrense nana boachi yaw na boachi yaw wokoko ewo Asante ene empantefo eko a womko na afiapem aha wotwe eni dunam 1814 ewo empantimem sakonum abokosem kire yense yade a ye frense brumpete ekogu no ekonum eninti enum ena ofa so a odi ewuye eninti amanu kra ababa ye entam ewo bekwai na naboachi yawi owuye do bedi na de na ne friends na kwame asare bafo na kwame asare bafo penso no na asundue ewo ho pa eninti wono de wankoko bia na asare bafo owuye no wono anu ofase a ne friends na kwame asonane ene bedi na de na asonane de wotra konwa no so anche ena ne nkrofo etu ni fra konwa so na ni kwadu ho de board se omudi etu na fra konwa do so na esere kura akwa omusi na kwame asonane no na opeduane papa baabi a no odidi ahemfo nso wonum ni disa enunti na nanma ahemfo kura obi ntra badwom ese odi nsuo kura wonum bi na nkampese wanom sa entese nemu ahemfo bi a omude baabi a no omude ensatua omoano no omo we ayi no bohu ohini bi kura na yese na ade yi a ye frɛ se chewing gum na ehye nanum no wo we ebi ni wasa eti nana asonane obutu no na ono anu ofa se frɛ se na do se kwadwo dikan ebedi ade eti ono na no se kwadwo dikan no okọ asanteman eni jaman ekonum a omokutia edinkra kakari beka jaman ya ene efemuo ena ye frɛ ne se bro region no omokuna saakono ebiem nana osekwadwei okoko ewo asanteman eni broni entoko bia omokuna afiapema ha nokwe eni aduenu nam 1824 kwasi broni frɛ se the Battle of Nsamanko okobi enum no omokire se Charles Makati a omutwa nditi no ebiem osakọ akatamanso ekon akatamanso kon no enu na ye frɛ ne se the Battle of Dodowa ya anan anoche frimpon ebetna radio so no kase wayi sako no ye frɛ ne se kantamwa ento eninti na ye ka ye nya kumase ka ankran kantamanto no nyesa ekonumpo asantema no mo frɛ na akatamanso kon monko mahia na musa ana monko hwe abokose mbehu saa netie akatamanso kon asantefo frɛ ne saa akatamanso kon ena kwasi broni so frɛ se the Battle of Dodowa ebiem otena konwa no so no meka nana osekwadwei otena konwa no so no emu no ena asanteman
Kumase nya Asante Kumase eni dwaben omunya entokwa sabre Asante hina no tie konwa so ye nana oseye wakutu eniti nana kwaku oseye kwagwei a ofiri Bekwai no woko eboa Kumase ewo se ni busua ene dwaben enso woko boa Kumase sanse omunyina ya yokofo nana oseye kwagwei odikan owu ye no ana nana ya opoku enso ebedi nadie sabre no na Asante hine nana kwakudua odikai ewu no nana ya opoku yi oko ekon Asante ma ni English broni kon no afi apem ahanwotwe eni aduesi abakum 1861 ebiem oko Asante man ekon mo kon no krepi kon no afi apem ahanwotwe eni aduesi ankron 1869 ebiem wasakon Asante ma kon mo kon wo emfantimam wo mo kon wo emfantimam na afi apem ahanwotwe adueson miensa 1873 ena afi sagrenti kono a mo kon ya broni edi Asante fo so afi apem ahanwotwe eni adueson na mu 1874 ebiem osi abokosem jese ebra adwabe hene wo sori tia Asante man ehina ne friend ewo nana ose mensa bunsu penso no nana ye opoku ye frɛ no ebe Kumase nenso ya ma no kwan se oni Bekwai edom anim enkunti adwaben efiri se nana Asante hini ehunu se ne busuani ene Bekwai eni dwaben nti dwaben ne Bekwai ye maame ba ko asefo enti anhwa ne Bekwai fo akɔboa dwabenfo na enam se Bekwai fo wo abakose munu na omunu kunti no omuma opani bia ne efre se kwabrasi edu ena sabre no ye konti hin wo Bekwai ene di sa esanu anim na ye opoku wuye de obedi na de ayi ono anu ofase ne efre se na ose yaw na se yawi ono so yetu na ade so efise wo hye bobi se enkrofo bia na ye opoku ewuye no wo kan se obekum wo mu de omoasie na ne ya poku na enkrofo yi dwane ye na fe ye de wonu na yi ebesi akonwa so na say ya obesi akonwa so ne ka kire nse enkrofo no yesie wo fa wie ntini kwa se yikum wo mu no wogitum se wonku wo mtie mfa ni nsusu ye de si akonwa no so no na enkrofo ni ba ya wo sa che enkrofo ni nyina kum wo mu so de hu gya ofa kwai ntie ba asa no Bekwai fo mpanifo etrase eye ne sodom etu ni firi akonwa so na ose yawi yetu ni firi akonwa so no na onu ane wo fa ne frense na kakari ena obedi dade sabre no na Asante hine na mensa bunsu odon so yetu na de so ama na kwakudi otoso mienu aba abaye Asante hine eninti ebre ba asa no so wotie abakosemu a emuana asubinya eni denya asefo omunya entokwa eniti de akoba nse asubinya ni denya ase omo ka se ekun bi a ekoso wa Asante memu no etia no omo mpese omo do omo ho begim nyesa Asante man ne oman foforo ne mum Kumase ho a eni dwabe ntokwa na omo mfo mu nyim eti de akoba nse sa na tie de a omo ate omo ho krafra Asante memu denya ase ene asuminya enu akire ne denyasefo nya ne tiese se asuminya hene wo se wia ne ho de ne ho koma Asante man enti sa asuminya hene na otia konwa se ne friends na kodwageman eninti eno ene ma denyasefo to hye asuminyafo so ekokire asuminya hene na kodwageman ene omukọ bọ ne pam me kase abo obi pam mu a kese ye na ko boduem tete wono ye bo obi pam mu a kese ye do to prison enum no ena asuminyafo mpanimfo edi dwato akoma Bekwai hini ne friends na kakari ena na kakari sorry akoko denyasefo ena wo mo ni kokofu ene manso kwanta ekoye sabre no Bekwai enkoa na ebua asuminya kura ye friends kokofu denyase manso kwanta ene adanse wo mu nyina akoboa denyase hene ena Bekwai timi kodwagima ya no ye suminya hene ye gyae no enum na ema
edrum ne bi no na asuminya a woyɛ ɔmanhen afedia wasa akɔhye Bekwai ehinase na kakari ni wuachi no na yɛ agyamfi ene bedi na ade saa bre no mu no ɛna ɛkon bi asɔre eninti ɛkon no mu no ɛna ɔno a ne nkrɔfo ɛkon no kokofu na yɛ agyamfi do bedi na de ne friends na kwaku abebrese sabre no na Asante memu entokwa asisi sanse na nana mens osebonsu a otoso mienu nana kwaku de otoso mienu awu eniti ne epe ohene amene di Asante manso eniti adehye mienu baako de ya atwebo ana ena baako so de kosi agema prempe wono kura ne friends kwaku dua wono so womude akonwa no omopre eninti de akoba ne se Asante man edom ni bi kotai ya atwebo anaki ene bi tai kwasi prempa agimaki enti sabre no na bebrese penso ena asem yisiye me ka Bekwai na bebrese penso eniti na bebrese no oka amanto na omode omodom ekotai na osai agima prempe eki eti ebre ba se na osai agima prempe okono omutimi di wo muso a yede na agima prempe edi akonwa no na abebrese wo mo na abaso ewo kumasi yipa na anche ena na bebrese obi Asante mayabo abaso ni yesi Asante hina ma Asante memu adwono wode ne hokoma akwasi broni enti ne penso ena ogie akwasi broni franka edi si Bekwai se Bekwai de eka kwasi broni ho abra Asante man ko hye kwasi broni ase sabre no esi afiapem aha wotwe aduakono ensiamu 1896 na bebrese no waka ahemfo a omoye omo adwen se yensuma edom niemfo mo nko abrochimam no mo ne English hima nko kasa se ye Asante made ye de ho ye mpese ye besum English ban won fa ye fa hudie ma ye nche omo ase ye ne obi anso ni asem na bebrese no ka ho na bakosem chense omo suma nipa emo mo ba English abrochimam na so omo ye ya wo mo antimi ankowura English ahima ahenfie enumu akire ya Asante hini su se wode Bekwai akohye kwasi broni ase na ena nana agima prempe etu nana bebrese yetu no ena yede nana osai kwame asibe ebedi na ade sabre no ena nana prempe yede ne ko Socius Island no na kwame asibe ono so ofiri so no do bedi na de ne friends na kwame bona na kwame bona onu si free so de obedi na de na yi onu ane nana a your friend say nana kwampoku wei omudini si akonwa so afi apem ahankono ani adue no 1920 na abokosem chense odi akonwa ne emfiansia pepepe eni etu ni free akonwa ne so na sabre no anana odi dwatoa ekoma abai se omomodian se obeba be si police station any bank ewo kofu Bekwai amano etina na kwambonai ewo fasi e friend kwampokui wono ene pre ade papa we ema Bekwai eti Asante memu nyina Bekwai ena kwasi broni ebese yedi kasi police station ewo ho Asante memu nyina so Bekwai ene yedi sky esi bank ewo Bekwai ema sabre no bank no near friend say Standard Chartered Bank ebiem ebra wo mode bank no ema no mo si police station ena Bekwai hini sa prema yebesi court enso kwasi broni court no ebi ewo Bekwai eno so Asante memu Bekwai ena yedi kai esi court na kwame pokui ne penso eno ohyaase ese osi Bekwai Ahenfie kane no na ya atakwa medan bi eti osi na wanwie ena yetu ne frede so nemom ekwanye efri Jakubu ekọ Bekwai no so sabre ne yewuram kwai na kwampokui ono penso eno ohyaase a omogba yeyi saa kwan no etumu ewom se ne mfutukwa de nenso na nye ewuram kwai
wo mutu na de so afia pem ahankro aduenu nsiam 1926 na kwampoku yebretu na de so ono an wofase e fense ya aboache ene bedi na de na bakwasem chense ono so odi akonwa no mfie miensa pepepe ene etu ni free akonwa so na kwampoku yesa frɛ ne sɛ omedi ade no na bakwasem chense wotra akonwa no so ebiem mfie nsia no musa tu ni fra konwa de so afia pem ahankro aduasa nsiam 1936 na yetu na konwa so ɛna nana ya gemfi ebedi akonwa no afikro na mu nana ya gemfi ono na ebo modia ewie bekwai ahemfie na esi wono ono ebo modia esi wieye na enyema bia nana ya gemfi ye no bekwai no ebi na didi swing ona hwema yesi babia yage ema wo kwasi broni kanse maternity home ono na hwema yesi no bekwai afa SDA training college nana yawi nana isu epenso ya gemfi epenso na yesi ye ebiem nana ya gemfi penso inso no na bekwai girls schools woma yesi ye na fe woma ye park bi to bekwaya ye tu ndin se gemfi park etimu amufuru bekwaya mu na mbedi ho adanse gemfi park na ewo bekwaya no eno eho abokosem kakra yenim na ye de abetum wanin na ye gemfi abokosem kense afia pema hankro aduenum wotwe 1958 na otu ni free akonwa so no musade na kwampoku esa betena akonwa no so biem sa ohene ye wo musi etu na de so ya sa akofena ba no no so etra akonwa no so emfie na pepepe na bekwafo so etu ni free akonwa so na kwampoku wo musa etu ni free akonwa so na ya aboache ebedi na de na aboache odi akonwa na afia pem ahans enkro eni aduesie no 1965 ekosi 1969 na ya aboache ni wachi no do bedi na de eye nana ose kwadwa otoso mienu 1969 afia pema hankru aduesia enkru mu na nana ose kwadwa ne penso na omusisi estate bi wo bekwaya ye friend say low cost houses ema ne nkrofo bekwai esenya ultramodern telephone system yi ebra ne penso ne ka akasafidie ne penso ena wo musisi sa telephone no ewo ho ebiem ne penso ena omu enya new district hospital ayisi no bekwai omu hyase se won musi afenso no ne penso ena ye de kanea ye de na kwasi bruni friends generator machine no wo mo de yankanea e de ba bekwai kuro no mu ana omubes chichi kuro no mu aye ne kanea kama ma bekwaifo na so ekwadwo otoso mienu yetu na konwa so afia pem ahankron aduan kron eba komo na eye obanim ebosome no ne da toso aduanu enum afei ebra dientie ma yetu na de so ne se wode ensem bi kokoto apikoto anim esanse na ekwaye bretuo bi da bekwai honomu a eye last department for edia na omuka chenze sa kwaye ne ye friend fehia kobo kwaye ne ni kwai se o maye kwan mi ekutumu agudie bi anaye twadua bi afrim na so omukokotwa bi frim a wo se nana no wo hwem ya diskan koma minister of lands department na so nanan abokosem chense sa sika na ye 13,000 mpim du miensa sa bre no mu wamfa anko na asem ne court nti e court no na no se kwadwo e kan se woni ni nananom obetra konwa so wonti se ni nananom bia ene obi akwa hihye ehihye ntowa se agreement se wo se sa asase no so esika ye de koma abai fisa asase no eye won mo a edia eninti no onim bibia asa nanso abai amfa ne ho anche no eninti ebere ba asa no yetu no efri akonwa so ese ye banti court anyi na asem nantum ne se mbi wo kwa ye friend say the last act 1 2 3 sad no illegal
ayi no ena obode ne nsa ekobo musika na eni kwanso nti omugina asa article so article 123 123 ena eje no eti abakosam kirense court ebua ne ko efo ema ye ne koto efiase prison ohini mu ye ne koto efiase ena court sa fine no eje ne sika empem oha 100,000 cedis na omugeli no na eye dakrope ene yedne kotuma ade akeye ene gya no etuwa yu na wadi wakoda prison die enya de a utimi edi hini biem eninti akonwa ni da hwa emfie emaako enum ansana Bekwai fo esi hini ro hina omubesi ne so no ohine ne dinde nana otutu aketa otoso emienu afiapem ahankron ene adunkron ensum 1997 na okosop ayi afnam esu akire Bekwai efo lebre ba se nanan otutu aketa otoso mienu waboboa no nu akokumase nu akosua ya kire sabro Asante yi otia konwa so na no pokuare otoso mienu no ana nanan abakosam kire se ose ne hodoto no anche ena okan kini guye enti wankoso fnem mpomponso mu enso ankira Asante hene ena owuye na owuye no do bedi nade ne frense na nakakaria pawa otoso emienu wesi afiapem ahankron aduakronkron 1991 sei ena Bekwai abakosam etie anoche frempon de obeka yi me na mabekire mu no na kan se kwasiada me kan se yekomukro esa ewo mfantimam no brompete ekogu ohini emani wiye enne da ne yekwasiada odi wiye editi Bekwai for de eyentam ekan se meka mpeti na kwasiada mpeti na sekire no no enne biem nana yakofo wo monso omohina otoso miensa no nso ono nso owu kwasiada ena na yaboache nso andom frese yaboache yam ebi kano yaw ebi zo kano yaboache yam onana no nso wone no ohina no otoso enwotwe ono nso brompete ye bi eni kogu no mfantimemu afiapem ahanwotwe eni edubaakum 1811 ebra asantema ekokon no ono nso yade ni bi koye no emani wuye eninti ene Bekwai fo ede aye ntamse meka kwasiada empeti asikire eno no etiefo sei ena Bekwai abakosem ewokuro no ho etie eninti se wo ho nese wutie Bekwai abakosem a wonti bibiase a bomodia na fa comment ne bra de wonti ase ne fa bra ye bekirekiru mu na ya mwahu se Hamburg Ahenfie de ye de bebia no enukretro do na yensesem ene na me twamani akwa America man makwa kia miame wo faase Marcus owura giman na sini mpono no omo New York ewo US abrochimam ewo New Jersey Marcus babia wo bia mekia no makia miame wo faase DJ MC Aluta babia wo bia onso mekia wo etiefo aha enam di dwumadi ebesie adwumaku eso amasene ema muhume se matumi akofa abakosemi abramu no eye malata meka malata omu yadwumaku bi a omudwuma omudie ne se omoton bibiremu aduane wo mo Hamburg ya na so hwe omo akira kwaye no anso befa trade eko airport na de free airport oba no no asi bro no a ye friend se Fredericksburg usi na sania abrusa tenten na hwe animu na eho ne malata market ko na ni omu nkodigwa na abewu se malata market omu de bibiremu aduane bibiti se bayire koko mankani atwubo bayire ne ne keka hu nyina omu de biaba ko ne kokotobi na malata market obehu se omu de bibiremu aba abruchire nipa oso masne kinchima kasafidie ma muhum so fefefe ono ani mi producer sai mi director odisika brantie ekobeje sisimprimu ahwenye bodomewu ono no nananom na asisi sika futuro mu enintie disika futuro ne dware no baabi a wo bia odisika brantie bekia wo eburu ne machia okogia man kofifrem pa obaso a Asante man hini a wo Hamburg bretuoba ekwie ne kiam de hye
amani ampɔnkyerefo a yedi atuduro ne akoraboɔ na gigi ne tata mprensa dako na dawrumanti na am yenya Hamburg Ahenfie esanse omanahe Asante sem ho ehia no na me a medi dwumadi ebramu midinde nana ageni mboaten wadoma nko akire ma otwam ahene kwabena suo buaten kumawu ado ahene baneme ka akire ni macha oyi akwa baneme ne kumawu kodua kenten enananeme etiefo me mamu nyina moniti o ahene gina ho gina bra me kamfo adwumakuo bi from Line Fire Mouse so person di sika ema ne o my Ghana mu a eno anso obe download agu o telephone app no so di sika bi ko my Ghana mu a bomodia na se promo code no ube use ahemfie obo ahemfie pe €100 a wode kono ombe ma €15 account hwe sesi ade me de sende wo hu se omudi €15 account sika no so ye sika puduo etifri na ekwe no so di sika ma no ma Ghana mu a na ma kiro no no wafa lamfai nyame nhira wo se wode so wafa lamfai e de ye adwuma etiefo eno ano no so do sika ko ma Ghana mu de na me ka wo se lamfai no obebo promo code no ahemfie €15 no e pum ne de amount Lemfai o musika manie no edemu pefe a kinye bia nim esika puduo so eno